Yeah, good afternoon, good afternoon. Mechiachia biara awiai wote menka awia bremu. Mede awurade nchia ne awurade animonyam ne nadom echie biara. Awiai menemo edi nhia asua de asane atufo. Efo wiase a yewo nne. Nnoma bebre ne ekoso wa asase we a yete so. Ba ya fa nnoma no nnoma na yede wom. Nura na mehwe nnoma bi ni wo YouTube. Efo se dwera na se ne esisi dwera a binim yenua binim a omo ahwere omo nkwa. Nyankopon mfa omo kransi yeye. Na awofo a omo wo saa mrante ne so no. Awurade Nyankopon onhye omo dene. Se oba wo ba amana duru saa age we. Na ankonya accident anyare o. Na ne yanko nipa atwetuo e de akuno. Asa nipa na otwetuo kuno no so no. Eye bammo I say only protect senka nipa no. Okonya asema we protect no saa nipa ne akuno. Na obehwe saa nipa no ono obetena ase adidi. Ahwe ne maame. Anuanom ne adofo no nnoma bi akoso wo ye man Ghana mu. Cause Africa ye Africa. Se ode Ghana toto nkuro na aka ne ho a. Na tse Ghana esese mrantie ni di Ghana mpanyifo atem. Nka anya atem kura na omusemma sese nka omubu mpanyifo na omudika no. Sometimes ana meta adwena bi se Ghana mpanyifo etinka se Kwame Nkrumah ma yehwe. Na omu aya no mukasa asen no anya atem ni medium ba che ana adwene wo mutim. Nia onu betim koye a otim fighting ma Ghana je Ghana si wo aye omu di akire mu bae no se na asem man ne kura no a obeye bi when the atimatena kan Ghana kondwa so aba amane yenko abeto na kase we ade we ye no makamfo ne da me pese me bisa Ghana mpanfo Ghana akwane eku nkrofo ma nsuo to a na odi nkrofo ma eko na no mete se ne bi oka asem bi wo YouTube ba me sometimes ne me hu sa no ma na mu se nipa no wadwene te se aboa do na nwuram die ntima me ka sa asem no nipa ne obi sase Ghana fo omo se Ghana mpanyimfo ne nsuo na otoye ne omo obire Ghana mpanyimfo na Ghana mpanyimfo ni to nsuo no na awurade Nyankopon to nsuo na ose ade ne die ntima benko bisa awurade no saa nipa no ano se wo se owo ba ontimi ma wo ne ba ntetene ma ne ba me yenyansani da me gina na me ka se owo adwene a nka ontimi nse saa word na emfa ma out da awurade Nyankopon bo wiase no osi da ne si asase we so saa nipa no bi sa kwahye se owo nyansa awurade si nipa obo nipa no onyono da ne sane ka asase ne so ode netie ne bo nipa na ode netie ne mai se yeni netie ne so na oma ye nsuo se ye nom na ode ye mfa nsuo no bi nye nooma die ntima wo hu nyansa na wo si dane ne da na wo si ye no wanja ne kwa saa nipa na okasa no bi ameka no bi asida na ma no nti oni nyansa odidi ana ada oni adwene nti ase na aka no oni adwene wa akire nka wo si dane no die ntima de nchance bo so awurade iron sheet ni guabontena akosesa that's a stupid people saa nipa we odini ko di manachi a aye jimi se na obeye ne wo Ghana ti nkwase adwene a odwene ye
Say you complain I am laying nsuo na Nyankopon oto nsuo. Aboa a wo adwane. Die ntima nyame di asase to wo hu nyansa ekodo mfuo du aduane wo so. Wanka say nyame ado amwa asase nti awurade ontoma na ngu so. That's a stupid mind. Waka asase no. We are fool. We are animal. Wonka nipa ho. Awurade oto nsuo no. You have to control. Oni ntima nipa oma bi be president, bi be kira ade. Nti wo na mampanyini na obesi so no. Ba bia nsuo na atwifa no. Oni ntima wo ba se wo be di president. Menkasa ntia Akufo-Addo. Ba nanu no speech bia na oma no. Say I know say otena se ne odwene. Not that I school, not that panyina. Ni speech bia okomae say amamuo a enye, amamuo bone nama satem oba no. Or that no omagana nye yi no. Say odwene a. Or the mpanyimfo odwene a. Or ndi ma make asem ka asem a. Nyame huhu ni mumu. Na mo wo agimifo so a omo support mo back. Na omo ka ase ni wi a. Omo mamu ase na mo kan no. Omo mamu figure wo kire. Se mo wie na omo mamu anamu tie mu videos na. Nka ho be hu se mo keka nkwase asem. Na dua na mu twa no, dua ne bebo mo a. Menya politics. Menya politics. But I will say the truth for anybody. Menya politics. Menka amamu ho. Menhwe football. Madia metie ne ndwom. Because David to ndwom ma Awurade Nyankopon and it so David. Omo antwere ball wo nyame asemu. Awurade ne di kan ye politics. Ba me hu se politics Awurade ye no. Amwa no. Oni ntima opam Lucifer free ne nchene. Nti ene politics bia no onye papa. Awurade oni Satan ye politics. Opan ni free ne nchene. Nti me menya politics. I'm a very wise man. Dia ekoso wo Ghana no. Na no me meka asem bi. Sa anto Ghana fa adwuma me se Ghana man ho me ento no. That's a simple shit. Yen ton Ghana man no. Ni yen che sika no, ni bia anje ne share. Bia fa nya ne de be. Ne se country oba beton man no. Na onru man no. I think say ebeboa. Now there is no president in Ghana. One ne beboa. Hwe nanu nsu ato. Omo se police ni ba ye nsu ato a afa nipa no. Na abagina wagigi sika eko. Sa jimi senwei, ho afa sa nkrofo ye gu ho. Bi de hwe nanu kwasase ma omo koku bi ma. Nipa na awu no so no, government o ma ne kwan, police ni ya omo koku nu. Government o hwe ne da. Ba ombenya sika de akoma sire kwenfo, e de akotoda na kese ama ba tenetrem. Ba de akofa ma o de atoka kese. Hombra brochire mehwe. Ka mutitim Akufo-Addo watena brochire pen. Se land no tena ya ko wa hu se kwen nom omo pia how many cars no mo use. Na nsene me hwe wo ka bi a wo de ko mo ko se campaign se enfa ne wo ko. Ka ye di akiro ko be 60 to 70. Ba de patro na mudi gun no o ya o ma me no papa moja na wo twa de gun. Wa ma mu obone. MPP kwa na abe condemn Ghana. Me ya politics. Mini NDC. First me party MPP. Asma me come from the nina from me makra ma wo be ni se be MPP. But it is foolish party. MPP e enkurase party. Aya monhwe ni akofo betena so. Mitucha ma wo. Daddy. Esenka yesandiri si akondwa so na na me kana buchira. Se me ye ku a. Se me wo Ghana ka me ye ku, me ka me papa. Me wo Ghana ka me gada boys ama ya ye ku. Me me giro ka cho opa mo nhye me so. Ka me gada boys ama ya ye ku. I fight. E dey to president. Me ne giro me ka cho mo. Nka ye be chikufu asi akondwa so force. Oni se owu ni nyina no. Nka ye be chi papa kufu de na asi akondwa so. Aya mo hwa ma mu obebu ye no. Ana muhu
ɔtena abrokyire te sɛ mo atatra abrokyire ona papa ne betena kodwa so antinya ne ho asenkae kofo betena kodwa so antima Nyankopɔn ahyira na still da so te wa wonwu ye no Nyankopɔn ni hyira na amanipa edefo no bɛka na ho ntie na asɛm no monkɔre wonkɔgye nyansa mfiri ne wo na mo fa mewuru Ghana asɛm wo ya meka na me de meka kyerɛ mo ado no nsuo to Ghana de nkurofo ɔkɔ na accident lol kwane tese light ne the light of hia ni bi ato fridge ba ko pewu ato fridge ba ko pe hia ni bi ato fridge ba ko pe a odo hwe ne ba ne light of ne fridge na sei na se ne ba na ntima mobra na okogina kwa nche ne twitu a no ye menkora be ne me ye no ye me ne ye no ye light nso akoso mo nso ne ye supply out ye light ye ntimi solve ye ho home cry out gentility Ghana mokwaje bosia a momfa nye de ehia na mo de oye nkwase asem na mo betena television so asna keka nkwase asem cause de onu tie kura na se no umu no nso onu na mo wa ye nipa ne wo tie konwa so no wo minister no no otie kura se na nto aba mawa nka wo ye hwan akuyafo ne ho behwe omo no oni nkurasefo ho bedika na hwe omo no na mo di sika na ofa maya na omo wo kurom na akurase ni ba to aba ma wo begina so a uka jimfo bi a wo nsem fata wo ne wa ye nipa ne wa lift your not to baby na ne bad wo bedi kura nya omo koka na maya na mo tete sika ma be no omo gina kire e back mo anyamwa the towel come ni a wo bedua bia wo betwa ni a mo bedua na asase su bia mo betwa wate Ghana mpanyfo na mo si free school ka de nipa bo no wasnese mo agi school fees akura ne be wie school no kura no na onins onsane ne hwe never city ne ton pan no varsity ne tifie bia wie nursing train a eso okoya adwuma no ba bia obeda no ote wo asema meka bia so me witness won ba bia obeda wo onya ba bi na ne ma me nko ha ne da ne ma no onya ba bi sika na mo gi se ne na mo di sisi quarters esisi mkura na se ya na nka akura ne wie school no na akonya ba bia tena no de aye adwuma ma mane na o de aye adwuma ma Ghana mane aye adwuma papa koso na so onya ba bi tena free no onya ba bi tena free a oye no oyini tinya adwuma na hospital nipa koya na otwe na awu na wo ma me hospital wo nkura sika obewu ni ba ne wo aba bi obeda kura ho odene ma no awu no na akura ne da fom akura ne ba wo na akura no oda fom hospital mpa uba buchira mpa kwa gugu abontene ho ba ba sisa no na kwakoye man ni ye ho obeje bosia na ho de ono ato ho botom na ho sika a mo ogi ni nyina no da achi so benya akatua amamo mo mma na ho beja be ho no Akufo-Addo ano sese wo papa na brabo no onyame hira so anka wo mebre ta na waka wo medi president the same thing obeka wo ma one ho mpanfo no obedi munya ho jeje amaye bi that's a stupid purpose the jeje be ye ne ka ho tin yamu kwata kranka onye jeje ne Akufo-Addo one awde se wadu ko kofo mega be ba wuru Ghana me fa za Kwame Nkrumah de one ne beje mani si wo wo pep nyansani wo mani ni ma nkese wo kochi ai papa Kofo besi akondwa so force owu a na ise Gabon president ho be mo honi ada ho ni nawo na mu janse hunu na mote Ghana odi no Ghana mpanifo tora nse hunu ahenefo asase ne be tono ne ba ma buruchirefo obre wo be ne hene wei akwaji wei koso asofofo ogumanima that's a stupid purpose asofofo kwere chinsene ahenfofo no Ghana asofofo me make kire I don't reject anyone me kwa mo chinsene mpanifo na mo wo no Awurade Nyankopɔn sɛ maasiwu asafo hene Awurade na sɛm wɔ sɛ maasiwu asafo hene wo sɔfo no wo na nka wutim kɔ castle kɔ kasa wɔn hwɛ David ni Jonathan dia ne happen ni David ni Jonathan
nne sɔfo president nsuro no sɔfo akora da ba wo no kora nsuro no sɔfo anase uni tumi nkwasi asɛm nti no wode wasɛm na yɛ ntɔkwako onni ndia ɔyɛ wakɔgye nnuro nti nyame honhom ma wo so nti untimi ntofo Ghana sɔfo no mekasa kyerɛ mu no Ghana sɔfo munsua nyansa na wo do ho bo awurade a wo yɛ very wise wo yɛ intelligent wo yɛ bladelent wo do ho bo awurade a wo yɛ wise wo yɛ intelligent wo san yɛ bladelent because wo sua de fra awurade nkyɛne nti wo nfa ho toto de ɔwɔ asase so ti ma bɛka sɛ book na ho sua no bible no etimunya bible na mo ho yɛ kwasiafoɔ bible am ho yɛ kwasiafoɔ awurade nyankopɔ sɛ mekɔ na mesoma hon konkon amana bɛhyɛ mo ma na wa hon konkon bɛba wo so wa bɛgye adi no wo bɛyɛ ne ɛkyɛ me hwan de ɔte awurade ne awurade nyankopɔ sɛ yɛ ntɔn masɛm asɛ na de bɛntɔ no bible bɛtɔ no stone ti sɛ wo nyansa awurade nyankopɔ de bɛntɔ nasɛm bɛtɔ bible bɛtɔ no stone nti wakɔtɔ nyame asɛm wɔ store that's a stupid munsua nyankopɔ asɛm Peter ko school wɔ yefa akromfo asefoɔ asɔfofoɔ awudifoɔ wɔtuma ho hwie mogya agu no kɔso president ohwie gu minister ohwie gu bia ohwie gu Ghana sɔfo wo ohwie gu nti ɔbɛyɛ ne ma na yeye stupid peoples sɔfo anka wo betufo no wo ntimi nka hwe ho de ne nkwase ankɔnhye wuo ho nkɔnhye na ho timani moye na ho repu ma no sɔfo no ho repu ma ɔmo nka hwe was bɛde ho kɔ mo ne president for ministers na yɛ wan police nya yɛ wan nti bentimi mfa ho nkɔ ho so ho ntimi mbɔ bachi me ka no kora kyerɛ mo sɛ mu gya bible no de to wɔ ne wɔn konkon ne ba wo so a wo bɛ sɛ wɔyɛ nkwase ade a wɔn konkon ne bɛtea wo wɔn konkon ne bɛtea wo me ka kyerɛ wo awurade nyankopɔn no ɔmoa mo na munya video na mo nsesa ɛwɔ awurade mu me ane Bernard Asante nie mɛkɔ so atumofo mo bɛsesa afi me ne mo sese bia ma awudie kɔ me nsuro sɔfo bia kɔ so sɔfo bia de ɔte mu no ɔte sɛ me mpabo ahyɛm ne ɔte Ghana sɔfo hu mu ɔte sɛ me mpabo ahyɛm kɔ so mfa me mpabo ane me hyɛ me mfa me mpabo ane me hyɛ me mpurum saa Ghana sɔfo ɔte sɛ mo nti me mumu kɔde mo yɛ no ɔnso awurade mpabo akora na so ne na mo to nkwase asɛm we de na me hyia Yesu Kristo na me hu awurade me kɔ awurade nkyɛne wo yɛ nyansani a hande obetuma hu awurade nyankopɔn krada Moses opa awurade ahwɛ no na ti kokoro hu yɛ hande Moses tintenase